Former President of the Republic of Ghana, John Ajekum Kufour Diewu, Accra Ababekasa, na ochire mu sɛ ebire bi ani akyiri ɔba abɔnten bɛkasa ya na ɔbɔ Dr. Bawumia aba so ekyire mu sɛ ɔpanyin no ɔyɛ man of the moment san sɛ wohwɛ nimdie kura no ɛne sɛdeɛ ɔtoto ne nneɛma ɛne sɛdeɛ ɔyɛ n'amanyɔsɛm na ɛyɛ akɔnɔ na ɛyɛ fɛ na ɛbɛsɛ afata sɛ Ghanafoɔ bɛma n'akwanya ama n'aba bɛyɛ mampanyini na ogyiri yɛ sɛ Dr. Bawumia bɛyɛ mampanyini so a ɔbɛboa ma Ghana akɔ n'anim wɔse saa asɛm yi a ɔbɛkaeɛ no abusuafoɔ wohwɛ sɛdeɛ nkurɔfoɔ bi ɛhoro no na ɔmo keka nsɛm bi de kyerɛ no ɛne ayampia bi mu ɛto de ba ne so a na kyerɛ sɛ yadeɛ sɛ ha adwene nanso ne nyinaa mu ɔno ɔpanyini kyerɛ mu sɛ bɛrima nsi nsuom ansa na waham onim neɛ wɔɔka wɔnim Dr. Bawumia adwuma obɛtumi ayɛ ɛno nti ɔno deɛ ɔbɛkɔ so aka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ nyame yɛ adom a December 7 fabatoɔ no wɔn hwɛ no mo nto aba ɛmfama Dr. Bawumia san so ɔno ɛne ɔkandini a ogyidie so ɔbɛboa ama ɔman no akɔ n'anim na wɔne kasafidi a wɔn kampuni mantamu a ɔfrɛ ne sɛ Asempa FM host ɛde ma dwumadi a ɔfrɛ ne sɛ ekosi sɛn obi ɔne na twetwe nkɔmmɔ ma yɛntie bie na yɛhwɛ deɛ kosi yɛ sabi Bawumia Kufour attack Mr. Makwaka a man of the moment Bisam Smell a man of destiny many tia mama cancer one chance and one chance as a politician Central Bank of Ghana so at time they call meeting be on London as president with the Bank of Ghana governor come home name chief international conference bankers ni politicians but before akoda in your kwan so meka o metra adwene wo paper bi no paper kan ye no sometime in politics no no research assistant to the governor of the Bank of Ghana on finance and economy or kasa na de o kan no so adwene way 2003 o na nya na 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 menen kasa no of course in the day ati Bawumia de ni papa ye old politician on Kwame Nkrumah buzia no nti unti minya politics wa brown nti Bawumia but on akoda de akoda kitwa so na mhwe conference kese esa na on akoda okasa nti okotana se na say mhwe akoda na ma obae me mana musa de no akam so etwaso no so ani nkonso na adwuma yi na odachi bank mu adwuma na akwaya conference ana odasi akwatena ya wie conference no 2003 so baka saa time na maban hipik the Ghana call hipik ya pentama yi Ghana free saa hipik no bank IMF Ghana fuaka na yatimi ahyehyɛ mani to honor the research assistant for the governor of the Central Bank by bank governor Dr. Polako and then Yajuma and Pastor Ghana free he picked him record time and Kufour come say IMF 17 times woman chiremu say Kufour he picked no bana he picked no Ghana was insolvent obi amoya bosa and into near Kufour can say mommy can no hipik ya nhihia ye sikasem ye Ghana obi moya bosi akra say nti Kufour dia no kra no back 2 years 3 months na so within a short time ya nhihia ye Ghana free hipik ya yi free mo no ka na Ghana da Ghana so enam shepa shenti cancellation of debts. Yes. In the first instance, in Accra broke $2 billion, so not million, billion dollars. $2,000 million. Chemu, Bank of Ghana, Dr. Polakwa, na governor. Nkwada na research na Bawumia nka. By 2003-4 near Chemu. And in the free Ghana, a Mayan share. So Ghana by 2006, na Ghana a middle income, or cutting, no. And until 4 years later,
Me fancy bear 2006. Deputy governor vacancy abaho. Not the governor no be hunumi. Castle. When you am deputy governor. Nipa me castle am famano. Me money didn't say. No, so I've been bank. I know mama. Another bank. Okay. Some new can say. Young farm message in Crown Communi. I did 2 days. Now, Bob until the Sandy Panon comes in and deputy governor. Bank Kufour chief executive. Oh. And the governor, Polakwa Sambi, who said, Nipa no Kasan Kenya, and I say, when you position. And then, I'm penning for our banking. What didn't we buy? The shade didn't wait. Hey, I could have been London or kind. Oh, hey. No, Bawumia. Oh, sorry. Oh, yeah, my friend. It's a family. Wow. So no bad deputy governor. Oh, just like that. Obey and so. Oh, yeah, Juma. Mobeka CD, Benya, or $90. With the CD back to $12 this is a crowd waiting. Now, or catch him. No. 2 years later, 2008, Nemraso was former president. Kufour was a candidate. Yes. Party Akwesi Kufour Aliza Hotel. You say candidate, so I wouldn't know what you're I'll bet him in an when I didn't back over Bawumia. Bawumia sat time now on Shepherd, one day bank note. Wow. Kufour was watching Sakoda. No buyer. Or no so be Kufour. When said 2008, I didn't have to me now. Bawumia kwaya Jumama African Development Bank. yes. When we did not call Zimbabwe. Yes. Country by IMF and African Development Bank country rep. Waya Jumaho. 2012, Nanado Sanfred Bawumia so no in the back. When him says that time, African Development Bank, but you know it is Supan. A friend, Mr. Kaberuka, I'm so free one day, say, a honum baby, Tanzania. Panino Bakasa say, I quite know, I must say, I say, party for no bay and the running me. Mr. Rob to Aqualan from Montana Bank, Moana, why dear. I was all keeping on. Bawumia, on him said Panin Mikaso, but Mitiman was obey running me to North Sandbagan. And obey will be him near Kufour or court and some no idea, and eventually obey Vice President of Ghana. Obey Vice President of Ghana, and a few candidates in the Sakotonoso. Metia no Bawumia Bam if you say, or Kokasa or UPS Bank University. Yes. No, Pastor Mewo. I'm a ban, no, I'm a ban. Me quite name some Kokasa. Me drew hall, Nipa Hall, Kakraka, Nipa. Oh, now very. No, yeah, MC no, or the Mercabam. Oh, Mr. President, Obakasa, I'm so my master, my Bekasa. I also Bekasa, I met TV. Say, I'm Casa de say, I'm Passad and as a Kufour, the same sort of point. Yes. To Mrs. Kufour, the Netia, Metia, and the party Panibi. Until we were right Bekasa, a mini Panama baby, and Minka baby. But you know, I seem to Miss Ania, could I see who? Nasanya. Year campaign, being a dinner baby, you have a person of destiny. Of destiny. Man of the moment, because Sanamaka crossroads in Pantanano, Ghana baby, a one. You were Yamia Bomani, you were near Nipan, and Sabi, good years as you are dear Adina. The moment a young manager, a new beer, the addition is a bit Yaki can see anyone. One hand Antina. And into them cancer Sakodano, Mr. Ghana, my Mumia Henry. Mumia Antonon to me. Near the Adiani Janua, Kakra Mahun. Obit me, when it's a dear who and all who wanted to Yano Society. And it will be some America. Make us say, men condemn will be our waka. But near me, a dancer, I mean, Yaman, who differ on no.